nana aja kuma dufie Mampohema Obahema wo fedua otutu tatai amawre mfisa nana makradu yadom ni finhia numi Obahema wono na otua no na oda no a entoto ye nyina no waye no obarema odi mu akote na oye ntoto ye se ne be a enema be konkan ye ene nana afa no ye pa a enye asem ketwa Mampohema no amawre mfi sa Mampohema ane ne hini nyina wo mu dibra ewo asante akonwa no eno so ewo soro a anya asem ketwa akra nana eno no Obahema Mampon Obahema nana ajakuma dufie wono mo enso asoye de adure ya yetwa ede amama mo so beboae Asantehemaa afisia dum no akoso ayofo bebia yedure eye ye nana bechemhene nana fosu giabo a wotoso mienu woni nehema nana adwampon jamena sewa wono mo asoye ena yedure ya wono so afa wo ho na wono beta adwumadi na chi a yeguso a yede ebremu eye tepa manhene woni ne manhema nana edusei atwewampem a odi kanye wone ne hema ye friend se nana ajiwa pemu a wotoso mienu wono so etra yeni ena wono mabo ade mu a wono so de wo nyam ebeta nana produce adma otoso miensa ne fi chenum no echi wora sentence a ato ebe ya asankra mahema nana abranchewa wono ena wono so ene ne mpanyimfo wono ayi wo muti a wono bai nana ho ya fe nana ho ya kono nana afan ho a chese akono ye sorry Asante Abahema ya wonu piese na wonu ba utim se asankare Abahema se de medical kano utim se amamra ane amane ye adwuma hwane nsapatia de egu ne nsa so na we de egu ne nsa ekono so akono ye dancing kra no se de esi atwa no na bomu na afeye wode kente papa bi ade agu so na nananom etutu atata utim se asante ewo ade de wabo no duku so utim se duku no efata no achese anya asem ketwa erujarafo ena ya samubo de ebekwoso wa ha bia no enya de a ya bekatamoni asankare Bahema nana ho ayefeye nana ho ayefeye nana ayofo babia yedre eye ye nana Asantehemaa nana abnachirewa a wodi kanye ono so ene ne nananom atankonwa mpanyimfo eni ntini edwetwura wono so bo na chidom enene obeboa amamfinhia num no ya hyefa ne kama ewa ha nti Asantehemaa eno no Otra bia ya yedri ya eye edoso Omahema nana ya asantoa wono ene ohene a ye fe ne sada sebre osahene boadu wono mo aso ye na yedri ya enya asem keto akra omo so beboa ama Asantehemaa afihia na no aye kama nana wadaroma udi nana afrakuma sa wa kusi oboadu nana afrakuma sa wa budi oboadu Asante achiago ko ema anya ni bai nana wadaroma anei afai ade na mane yesonko
ye man ye so ko le sai ye ya ma ahema fo nyina e bi say ye ma me enene odi ni fie nu eti e beta na chi amadwumade na ye fe emma buru ye srem ala ye srem ma buru no sai o mu sua tete na tete e fe tete akono tete e den eti de ma me no be ye na na be ye no o mu sua na daachi no o mu de abo obobra e na be mo ho akọ mo ani Osha yabo epri yana aguna manhima nana e champon tanse yadom a wotoso mienu wone nana trankonya e na wono nso abo ahyiamu a wono mbeboa ama nana amakuradu yadom wotoso miensa ni fi hyianum no wotumi adi ne kama na yesa na nidie na ye ne na twetwe nkomo e kakra oba hima wada roma yabo makwa aba e ba NYANSAPO kasa mfonyiri so yusu eburu wada ma wudi any would the brainy view. The feminine na champoma intense ya do motoso mienu. Yeah, arafo kakum ya jina wo kwene num we de oba hema na nkasa e na wato nanum tu a wode ndi atodwa no. Wada ma ye misa. Ye be bisa se enne obota ye titiriu e wo hapa no ene sei. Enne me bota ye titiriu e wo ha e ye na hema mfie num a wanya. Enu nti na ye fa ye ho na ya betira ye wura nchen. Yeni ne ebedi saa edapon na kese we ya nana yemisa ya ba ye asa aba hema won ma twa ahia mu ha no obi a kire ya esisi no so no ane wudie yi no edamu soronko asa kire ne sai ai konfo anoche e ma meneme enti efia ye ne yi su chini ye a eye fita enti ye chin ya ase no konfo ye efie yi ye ne ye dia efie ni ti ene ye nti da bia ya husuo eye fitaa ti de chiye no eye fitaa hwe ahwefo eno so wonkyeremu kakra no ane na yenkwai na enne dei aya da sonko sansempan fo me ate ase se we ni bredi kan ya Asanteman tamano ohima bi ti akonwa so na ye hyefa no no ade na abeka na wode akyere Asanteman ene omo a wono mo hwe yo ye nana amakwadu ya do motoso me yensa emfie numi ada asante amamre ne amane adi ama emabunu a wo mfa omo ani mfata asa adwumadi ehu bi da no omo anya akwanya ene dai abehu amane ne amamre ekwan a ye fa so Asanteman ha yasom ye nananom ekwan ye fa so a ye chia ekwan ye fa so a ye fa ye ho eduru saa ebre seya nti aya akwanya kese e de ama emabunu a odi akira wo ba nana ebinum a bon nananom akwadu nananom ahema mo chafa wom
sa enne mama Asante amamre abakwasam ato fom ne nkyerɛkyerɛ no ti amma social media so de obi apabia na wɔka yitu adefa Asante akonya ho sa wote sɛ obi bɔkɔ adu sɛ nananom ahemanom mama abakwasam no ɛkɔ fom sa obagye atum na wo se ne sɛ wada roma mejitum ayenye yie bisa yedi kan sɛ yamane ne yamamre ne yakɔfa obi som ne yesom broni ba ye na ye nananom som wɔ hɔ dada ɛna suatra dodoɔ a ɛwɔ bibifo afanti yakɔfa broni amane ɛne yato ye nananom de atwene enti enya ye no ahemafo ɛne asa amane o ɛyɛ muama Kristo som amagye atumu ɛna asai amane ne amamre ɛna wo ya amamre ne amane a ye sɛ ya abosom ne ema ɛnso anya abosom ne ema enti enye ye ɛne yasa amane wadaroma de atwato afutu a wode bema adasa afutu amede ma adasa ne sɛ ene obia abesua bibi afri anamo a yetu ene ene dai bi sɛ de anim amane a ene yehu kyine bia so ene wo ba ye wo hu sɛ kyine bi yakɔkɔ ebi ye fita otu anamo abebusa de enti obi de ye fita ne bi de ye kɔkɔ enti ama sua de bebrebe afri anamo a yetu ne ene anasa dwuma de ayedi ne ene so edase esmedase for babia yedroye aye obahema wahia frawo sedate enfransa obahema wono nakache ene yedroye a wono natankonwa wono so chehye ya wono behwe amanfihyanum ana akoradu yi adom otosom yensa yedie nti naso he ene modaroma ye wo sesie ano no sa wo sha obahema ya afakaka apata bahema no nana acha a otosom yensa echa panyini no echa panyini no wono na odi asasesie apata pabahema nana acha panyini wono ana odi asa no sa yadika ene modi nkomo ama yatra mo apatapa akonya no mpanyinsam amamra ane abakwasama eda ho nana echa mo hwa nyansapo yesane mbadwemba bebia yabo apin eye nananom abahema chidom a wono ewo kumase anomo Asante abakwasam we akoya bredi kan ya Asantehemaa bia wote akonya kese so etese ne mfinhye anumu ye hyefa a kyese akono yie ne ne so hwe nananom abahema wonma fom hu yi a wonmo kira mamre ene amane a ena fomo enti na wose eye nyansapo ye bopini ye nananom na ye no mu edi nkomo kakra enti madaroma ye ne nana eni nkomo na afeyi no ye mi nsa ne nsam ba ko mienu bi nana wadaroma memo wakwa aba ya medie wadaroma me pacho obetimi abodin ene odi bread amame me pacho ohene ba echa panyimi ametoso miensa abatrapa heme o se Asantehemaa eno no nana mimisa wadaroma ni de ni ambrase mu ye ka se chidom a mudumedi ankasa pa ene sai chidom de yete ye ho ase o chidom de ye do ye ho ye ka se chidom a otumfo tenase a ode ne no manyina bre ohene ba achempem hene ene ode abɔ ne dom ade abesiha tene ye frɛ ye chidom na chese bibia ewo ahemfia ye betimi akase ewo momo ewo ye ho na achempem hene ena ne dia fi se ade bi otumfo ede be ye ne hu bia na ode ba betena ase no otumfo me yesan de be fa ono ane ba ohene ba du sepoku enti ono na da chidom nyina no se ye beti akanse se eye mpo na nka chidom esi ho kwa se ye mpena na ye se ne nka ye hene kura wontimi mfa no ho ma ne David chidom dia Asante hene na ne ba ena ode ne di chidom obi antimi ni chidom ye e ma ne ye da this Asante hene ba nko a arefo na chese eno no nana ye misa we so wadaroma ye se abakwasem we ni bredi kan ya ye hyefa bi wa Asantehemaa a etesa ede na eka ede ache enne enchirima ene ye ne ewo yo ene 5 years e na Asantehemaa edie ebedi kan da twedi ampo nyame ase efi se ye hunu bi sa enam se ye nana no oye batam panti tie se ye bibie dai e hye na nimonyam enam do a wodo Asanteman ene ahemaafo amema ne ye bibia na ye ma ye de yakan ahye o nso ye maami ba ye wode ye nyina ye hye ne yem se ye funu ba akoma de enti na ye wani gida pa de esra me na Asantehemaa se
awurade ma ne nkwa ahodi wom o ma ne kwatenten awurade mfa ne bambo no to no so se de osi ya ahemafo no na onye de chensa nana wadaroma ye ma osima ba ko bi akase ka bibi efafa nana kunadu yadom otoso miensa ho a eden na obetimi aka e de afọ ba ahema obetena kunya so mfi chianum ni dia me kan ne se ye nana wa ye bi de wa ye do so me ka se me kan de be chi obi ani ho a ode na sem wura na Asantehemaa ho a se bi odi sun be pia bonten se de tie bia obeka mo akoma ato ne yem enti enya no so nana wa ya ade tine nana ne se awurade ma ne kwatenten no nkrokura ye ya se ye bone o ntwa ye to no mfie bone nche ye afa ye wi oni eja wadaroma efutu obey ena de be man de nchirima ntitiru emaba wo masiso ewo Ghana ne Asanteman de be man nchirima ne se dia wutie bia me mo ho abomfu a bibia betimi asi ebia woni nam hoi na ahene bi batu o na wo ye ho fi a ebe de ne ba ye de ama wo nti ye ankura ye siso ye ma ye nina ho na emre ye ho ase se dia etie biara ye mre ye ho ase nyame de bibia nya de ma yes we ye akuapem ahema nana obuenketia ono ana seseye onu so ababedra wo tutu tata ya wone ne dom afei ana won mo ba na won ma ba bebom na won ma bo ama Asantehemaa ne finhia num a wo betena akonwa so nana ama kunadu yadom otoso miensa no no okuapem hema wo ba beboa ama sa afahye atimi adimutintiman na ayefefefe etina ya sa papa anatie wei eye okuapem hema ya ono ana seseye mojo na wo bai echesa Asante ahine no emu na ewa na etre na ekwa akire ye pa edi samani guso na masuguso na mutie dia na ese okuapem hema wono na emprempren wayi ni ti a wo bai ana okuapem hema wa fan hu ye papa papa a enye asem ketwa ewo hodoma wone na nanom atankonwa a wono bo na chidom ana neye wono so aba wono beka ho ama bibia ye kama se mremu renso aye nana otobo jankwasi abuhine emprempren wono so ade nanimonyam ade bapata nana ama kuradu yadom otoso miensa na chi ama finhyanum no otobo jankwasi ose ontumi ntrase na onhwe ama no enkosa akwa eti na barema ba wono so tutu atata wone manfehine wono nyina nana ansa sasraku barema di no wono nyina ene wono mabo anaya wono mbeboa ama nana ama kuradu yadom ni finhia etosunum no ya ye na ye fefefe eti arofo amani guso na masugusu tie no na ese eno no otubo jankwasi ane nana ansa sasraku wono ana akabom a wono na ntefefefa wono abayi ya samu bosa ene ya bekoso awo menhia fikasiem hade enyade a ya bekatamoni enyade a ya besisimaso ya bema de bekoso bia no mahu etienkoso na yemfa yaso ene anini akiri arefo bebia yedwe eye okuapem ahene ene ne hema okuapem hene nana otobo jan kwasi a wo ye okuapem hene prempren wona nana no okuapem traditional council no waye wono a president one ne ba hema nana afia nketia obru otoso mienu wono enso asoye ene yedwe ya wono frim kuapem ton ene wo nso beboa amenne yi ofen yetimi asha wone nananom etwa no wehia enye asem ketwa ewo ahanom ene nananom so afa wo mu yi pa asokore mahema nana ya abreku wone ndedom natankonwa ene wo so atwahia wono mbeboa ise ne be nana ya kunadu ya admotoso miensa ni finhia num no ya be shefa na ye kama twa mensa bonkum so a nana afia amponsa adankreja obahema ena mensa ni fanso enso eye nana adroprika nana bema a wono so esache be poso kontre ehema wono ebenu ena wo so atwahia wono mbaya nese wono mbeboa ama Asantehemaa ni finhia num no ya hye amana ye kama premier papa bi bakwan mahema no wono ana wayi ni tiye a chese anya asem ketwa
awa ha wono so ababua na wahye ama no akọ enkan nana ato praman a wotoso omienu bakwa Amanhema amanse pramre nana ato praman a wotoso mienu oba wona wafan ho yie papa wama henie na ye fe wama henie na ye akonno twa na basa a egunu ho na sha ne Asante aso petia na ne ko muade a nana pia asaw afatao anna Asante Bahima na mahine na ye fe aya akonno amanse pramre wono so ene na chidom na abayi eye nyansapo kosoa na fa wani edi atie na shebi na yede yewa no Abibirem yedre eye be kwa Amanhema nana adoapena man wono so ene natankonwa na woma beka ho a won beboa ama ofen yahye amna ye fefefe nana amwako adede ana wayiniti a wodi asa hwa ne fe hwa na kono ana wo himi Obahema se nne nana makuradu yadom otoso miensa ni finse na toso num no wono so ntenase obaba no obabo na chidom na o ma hyefa na mana ye fe eta bia yedre eye Adansehemaa oba panyini amwanima dede na se ene yedre ono so na ntan konwa o ma beka bomu ebe hye ama ofa no yetimi adi ni fefefe Kenya se number 1 Obahema ya aduchu ho no sapapa bi wono ananei o tututata ya wafan ho na wodnanum nyam ade babata nana amakuradu yadoma otoso miensa ni finhia num yi ho anananan Obahema fa wonom ho ama afinhia num no aya akono dancing cry ahwene patia sikakokko achase anika na afeyie anono no ane yeyi ni dwom yade asa edi nanim na ya adutuwa musa Kenya se number 1 wono so ababetrase nyansapo osane ne madwemba eno wani guso se wo hwe Abahema wono so twahia fefefe ya na nananom ahafo Kenya se number 1 ene number 2 number 1 nana ja adutuwa amrosa ena number 2 nana aboajewa tinkwama wono ene wono Abahema ene nananom ene so twahia wono bebo adwumadi arafo babia yadro yi esubu a Obahema nana adawa wono so ene natankonwa ne mpanyimfo ene etwahia ya dwumadi ba akopra ene ye ba manhia yedi a ene omo so bebo ama Asante manifisia num no ya ye ne kama amana ye fa ye nyansapo kasa fidie so nyansapo ye sane ne badwemba koso na fo ani di achi na de ye koso ne yemfa emremo arafo se wo hye babia yadro yi so a nana safo ajeman baro hene ene nana jaben afrakoma Barohema wonom eso aseye ene yadro ya wonom so kyehia wonom beboa ama ya hyesa efen ya enye asemketo akra ni otos nana da kwampem a wotoso emienu yamfo Obahema wonom so ene natankonwa ene ne mpanyimfo ena wonom atwahia wonom ebeboa ama efisiani yedi amna yefe asante wa abakwasem asante wa amamredi achi na de akanyina no yemfa emamu ya yedreyi eye emem ena na okofrobo wono ye emem hene na ene yie no no Obahema a wo no ena watu ne mpabo akese ede asena oba besimo na obeboa ama yana na afiakobi yana na kuradu yadoma otoso miensa ne finhia num no yede fefefe na one nankonwa ene nananom panyimfo eka no ho ene omo nyina ebebomu ama ya hyefen kama enye asem ketwa ewo honom nidi no ankasa nana nyako arafo babia yadreyi nana owusua ayebiafo kura ofrumu ewua dumase eho Obahema wono so ne nananom atankonwa empanyimfo ani tin adwotwura wonom kan ho na wonom beboa ama ne Asantehemaa nanama kunadu yadom otoso miensa mfinhia num no ya hyefa ne kama enti yeguso aye ne nam ene de ebekoso ha bia no ye de ka hye mbose ye de ebema mo awie arefo yasa ababa bedru babia ye wei ntotroso Mahema nana kwatema amponsa wono so ene nantankonwa Abahema sa ohra dancing cry duku ahwene komade ne nsa so ye petia ene ne nsa enkawa so ne nsa tia ne nan ehya hene wamu enya ketwa ono so ba ya obeboae se ne be ya Asantehemaa ne finhia num no ye be hye fa kama nti na eho ene ne sesie ye wani guso na wo hwe a yedri
aha eye nana atadwa ajiwa akode ahafuhwediem wono so ene ne mpanyimfo abahema no nananom ena wonom so eka bo mu a tietia wonom paboa so tiawa ene yie wonom beboa ma Asantehemaa nana kradu ya domoto so miensa ni mfinhye no mu no wahye amana ye enika so obahema ene wafa no yie a chese enafom kruwani aniwa ye bekoso wa bia ya hye mbodada se ye de bebrem tikoso na fo ani krutuari si ahwemienu santem no fadi echi na yenso ye de nepa ene bebrem ha nyansapo ye sane no madwemba ye de mase fo ye durudua ya nkwanta Obahema wono so efiri hon mo na obeboa amadwumadi etimi aye kama nana infojo brago woni dua nkwanta Obahema woni natankonwa Abahema no ne nananom bi kan ho baaye ena wo so aboade mu hanoma enye asem ketwa no babia ye drin so eye Amantehemaa nana sewa bu so brakatu a woto so mienu wono so ene na hemfo na Abahema ena wo so atwahia wono so baaye aye beboa manane nana ama kunadu ya domoto so miensa mfinhye num no ya hye efa no nyansapo ena wani guso a wo hwe no aso guso a wutie ya subscribe na hye na like efa emaye ya das efo babia yedri eye nananom a wonom so ebeboaye na Obahema wo mu eye nana ya ousuwa ampem tano so ehema ena wahene ye nana twereboa kodua bempa menam hene wono se gina mu adematememufo a wonom ewo dwansa afei nana tatia owo adoto ma akrokere gu adoto so wono so eka ho bi ena omo so atwahia wono bai ebeboa ema mfinhye num no enso ne de no ekoso kama ewa aha no